ɛna ɔmo de no kɔhyɛ nkran ɔmo hwɛ ɔmo sɛ nkran mpɛ ne ho yɛsɛ ɔbɔ adeɛ kora no ɔbɔ kumase ɔtaipo atam de sɛ kumase na ɔsɛ wɔbɛbɔ ne bra hɔ ala adwuma wura sɛ krakye kokoro ɛne sɛ asade systematic abɛpie kuro mu akyɛ sɛ wɔbɔ yɛkyi dɔm anwummere yɛ dwumadie no ɛkɔtɔ te saa hunu sɛ biribi yɛ sɛte kamakama saa no a na ɛyɛ systematic ne ne nua ɛyɛ ɔkoɔ bɛgye sisi mpiri mu na aka ɔmo tam abɔ mu a anwummere ɔmo ɛtrɛ yɛahyeɛ ne yɛ nkwaban mu a nneɛma ɛkɔtɔ te saa ɔkoɔ ba no na n'ado classmate fo ni bi a sɛ ɔtaa fam sɛ ɔkoɔ bɛgye sisi mpiri mu bɛrima ohia obiara ɔtaa yɛ bɛrima ne ɛyi biara no otum sɛ ohun na no ayɛ sɛ chocolate to alo nipa biara ayɛ sɛ panache to alo wa anom sɛ panache da alo ɔwɔ sɛ ɛbɔ to ne deɛ wusu obi yɛ fɛ ne ho bɛrima yɛ ata kyɛ kɛse agɔfoɔ no ɔmo ayɛ sɛ panache to ano otum sɛ ɔmo wa paa eti ɔkɔ bɛgye sisi mpiri mu bɛrima ɔne systematic ɔmo nyinaa bɛhɛ so a ase age mate o ebi ɔmo tetale no ɛyɛ nsɛm bebree systematic no kora afɔ so atoto ne mpom kakra na baako no sɛdeɛ ɔwa no ano wɔ dene kɔ bɛgye sisi mpiri mu bɛrima no no ɔno nso bɔ adwuma papapa ne wɔkɔ all night ne wɔkɔ mpaebɔ ɔfɛhyia bi ne ɔpɛ so abo sɛ kɔ bata ho nti wohunu so wɔsom nyame so ɔne ne wɔfa ne nam o wonhyɛ da hunu kɔ ba line no ɛna ɔho sɛ deɛ ɔbɛsi ne na yɛ kɔ bɛgye sini no producers ɛbɔ m'akyiri dɔm dɛ baako bɛfa FaceTime o menim so wɔkum nantwie so wɔkum so no FaceTime wɔ kura no kwagu ɛkyɛ ha ne akra ɛnɛ deɛ ɔbɛbɛ paranim paa saa man no ɔtɔ nsase no wahu no papa baako no ɔmfrɛ na yi no wobɔndie sɛ ɔno anya asɛm ne nsɛm dendende wɔnam ase yɛpia no atikɔte wei ne ho mframa tumi san wasɛ categorator na asa ho ɛso wobɛhwɛ nipa no ɔsa hɔ no woayɛ sɛ kaa waipa no producers no bɔ yɛkyi dɔm paa Kwantabisa Isaac ɔne kɔkɔsɛkyi frɛkya ɔnso na de broken heart bɛyɛ wiase ɛwurade agoyɛ dɛ wabrɛ o ɛka sɛ nipa nka yɛ manifesto sɛ bɛ ɔwɔ bi kan yɛ o ɛwurade nyankopɔn nyame nhyira no ɔnyɛ ɔkɛseɛ mɔbɔ adwuma mo na motaa yɛkyi agya yɛ kɔkɔ yɛ no yɛbɛyɛ ndɛn ɛnɛ blastafo ahyɛ animonyam bi yɛbɛba hɔ ɛno ne yɛ fotusɛm a yɛbɛba so no afei panimfo no anim maa so a yɛnyina yɛtumi atutu yɛ hofo no afei yɛako akɔ yɛ nim ɛdi ne yɛ Kingsley Kwaku Boakye popular known as the nation's uncle Wofa Lumba yɛtena se fiada se ya ne yɛtena se maka to se fiada bi ayɛ akɔfoɔ birthday ɛdi nya ba ne saa na wɔn sɛ ukɔkɔ cha center nkɔfoɔ yie mu papa ɛne efunu bɛ kɔnkɔfoɔ kɛtɛ so wɔ mu kuro no ama nneɛma bɛyɛ bibi huhuhu paa ɛnɛ mi wura obiri kɔnfoɔ anɔkye wɔ yɛnyi funu nkɔkora anyɛ 45 yɛnyi funu kuro mi de mani kenkan na nyɛ 45 obi kurom police ni ewu obi kurom MC ewu obi kurom ne maame obi kurom ne papa obi wɔ faase obi ba nti nne no we keeping kɛse yɛ kɔ so wɔ nkura wodo so mu nyinaa me ne agya mo no Asem Mpe Nipa bɛni ma mo yɛ akɔkɔ sɛ mo wɔ fanom yɛta amochi ɛnyɛ sɛ nsi yɛ nemu nti no yɛta mu nyinaa amochi kɔ mo so mo pɛ Sompa Asem Mpe Nipa me ne o ka sɛ obi ayi mu bato adɔgye hwɛ Sompa ansa no wakɔ mu nyinaa ma mo yɛ akɔ yɛ ma mo kɔ sɛ ma mo hyɛ den asante ade hyia yɛ yɛ ɔmo ayi nyinaa da ɔmo nyinaa so yɛ mo kɔ sɛ ɛne yɛ akɔ ɛne hyɛ den ɛne fiade yɛbɛde da funu na afei yɛtumi ako ɛde akɔ yɛ nim kɔmfɔ no kye wɔ no ɔmo ayi funu pa ye ba tran ye hwira koye nim no na me ka Asem Mpe Nipa ni epanyina tena se omono asamoa agyamono no ote ase a ne sɛ de wasi agina konwa ne ho mfa no so wo besom Ghana sɛ de sompafo ahye ne sɛ won som no eno anu odi agenti na o ha obetuna no duo kakra na afi ne wo ye de abro na futu sem ne very dangerous e ba cho blastafo ahye ne monyam kasie bi wo se ye baso ye ko wake up ni nipa be pe omom di tukun akoka ho omom gota agire omom wa rehye mu se betafra che wo se ye cap ne ba fie ngofo abobɔ ho nyom stone boy ene naisi nom ene maami ya Grace Ashi omu nyina abobɔ nyom omu nim se afie de nkunimdie ba ye nkan che man panyi so ferisi kanto ye mfa mo Ghana ho bra ye mfa penti bridge na asumdie mra na ye nkan che so nko ko boys no ma yi dada ye nsa amedije Shatawali watua 1 billion
Stonebwoy atua 1 billion 100 million da so omo maka obi e donate si em fan kota wo muti omo godis ka egu omo kan sum da cha omo be de guys no omo aye serious ana omo di agro nde san komo ne ebedi wa obedi agro nkomo yo se be aye wanyumere no ti be pa ye nko ne yanka bibi nkyere mampanyin no eya no ne yafutu sem ne yanko ye no kwaku ba obi aboko de kwaku so do kan na bibi aboko na ona mo emre be ma emre pa na oni madwuma nso nso blo papu bi san ye kano papu bi ache me pa ya amafo mutemi kasa no kwa na ndo se nenso adwuma ya kofa to e ho so me ankasa me yare a me pesa me de da ho sa enye gosh ha kuyara fo na ye da ho mo da ho mo gosh wana ne ade no nenso yaba ne fia da ye babo na yakọ e de ajamanfo kwan ye chere tifo ne yahwefo ya ma yencha ma me sarakuba na me sarakuba ma me wo ba tampapa na anu akole ye de ne betra fidi isui me gidi ye se the contribution pa no oka ho na ma mi o abada yo o se asem ne ba sa no no bibia ni ayaye ne ha wayi mu da o so hwe akola no busa se na akola de adai in fact dan o so wana ti ma mi bebia wo bia kutekuta isa bibia baba bia no ma mi sarakuba onya yemu Sompa FM ono kura no ya de aya no mpese se bebia bebo ni din nanso ene wo se obi ho atwa ne hwe mi ayekro nti bebia wo bia one gani ya che omo pa se de ne ya bibini a wadi achi sa free swami bebia be ko bia se no ni nwan mo mo London no money abrochire fan ba bia waka chom so obi amfa afutu sem to obi amfa na fide nto sompa Asem Mpe Nipa te ma mbe bia wo bia no nyame enka ho na ma mesra ko ba ye obi a boutique de ani odu ho no ma na wa nya de wo pa ene men ko ba bia bim because ko ma de kan boutique a ye ne no ye swame bia na first na Asem Mpe Nipa ana se Sompa wono abrosan total filling station no ha opposite mame bebia obi aye chao pa da wase na kutekuta esa ya kwagu na sana ni na ye ya wakuna so na yakọ ide na mame nsanchia French mine kwagu wai no uwi a French mine se men kan chao se fase enhwehwa ye de decorate dan okay se barrister say wo de guardia you know okay French man wo tun for janshi okay e wo kono okay French man bia wo bia no da cross o ba be sra ha omra nti sebe se okusie fu na oti anwa so afa uko abedi na obefi abedidi nti o mo sa na ya na ehu o mo a ya cheche o mo fa so ebenya fi o mo so French man bia wo bia na me ncha vera shito se de me nwa ba no eno mo ye no so papa systematic e den ya me pe bia bre wate because we do nya shito de ya ora na ni gbe ne ya so pegele no nya shito no se o mo kone se ye ntro ho vera o mo nto de vera shito me ba bia bia wo bia kwagu ya ba kantene ne ba o se ba bi twa ko bende mi nwa ya ma se su fi US aba ne maame sa me ne o ka se wo mo kire dwaye de ne nsenom eye ne maame ya ma se yire afia mi se sa me dwa so ho hu de na me yare nyina no kira e se me ko bo mi nwa ne chidom e o dwa so asante achem eti ya o be bia no e ma nyina hye de o maame de ye nyina ya maame no eti na ye ko vifo be de na ti se de na wo ka ya ade ya wo wiase pa yare ya pa ye wo pa ya na anonya ya kwagu sa e wanya ya ya na nim de kwaku obi ya kwaku de ja me ka ya ekuro pa ato ye funu wanantu na nandiri na be wonse ye kase yale bi ya ekuro eto ba bi enam wakase eni sa de je ma me ka sa moto ahwe wanantu da moto de me transfer me say da no so de me transfer me say da be one thing say wa no anadwo na e ba wo hwe mi mabobida ya paza de o kan o ba ya my experience yare ya miensa bi na matwa mu se yare nye wo a ne aya o na ase ya sa ya yare bi wo ho a ya che bi ya me yankomo ye bedi kakra no mo mfrem yeah enje wa
ekura ya otoza oto say ekura ya otoza moto timi twon na wa wotere gogo obi timi tena dem na wa wotere kogu se omo enam nko a da bia wo ekura wo ba bi o ne yare bi wo ba bi ye wa kwaku se o sa no ne sa me but you say you were already anadwo na ba anadwo so na nipa so da samye ne kaka ekura bi a anadwo na ya onsa kaka kura bi ya oda daytime bebe jawo sa na de obi ada wie ma ye din no ekuro ne se nye din hwe gwaguma na nro kuyugu no etimbo na ha achem wa na achem aze hwe ni hobi me se yare bi nyawa uni atena hwi mbuza no nso beka ne yare ya che obi ade ebuza no nga se ni sisi no ba ku ikura nya problem yo beka se ya che obi ambo a hwe ogu yare ya dozu okese tie futi obi so de ne de beba ombeba na okoba na o se yamfa be man so ni din so okoba de sima ka ote be man se ari be cheche no mama eje ala ni boto mo nkoye mmenya o de nkoye sa edu be aton ya de no bi mo menya bi kama ene tete nya Asem Mpe bi asa edu be aton ya de menya ge kama bi ma ge ne se de bi o man 20 si anu ti ko ba ja na maneko hwe ge ne se de bi a do man 20 ohun se me ma bere ndu de bi a ko ba be bona ko ma 20 di ko ajem antimi hwe na fo mu we abi jan se enfro be ma ya fa be me kwa anim ya kwa ni emfa be me bia so ada owura ho ana be ra wo mi de na mi wiase chi se wona wo kan bi bia ba na asomesi o sa e wo Ghana okay o de ye mo ma ya sa bia papa no mo goso mo ya de o mo wie pe maka jo se yare bi atento Kumasi kurodua mu ha ana Ghana asase so o je bibiduro ayale hwedi a onyi ni dia mentie me ba agidi so oba de bodua e ka chesi eni na bamfa na haban sa yade na mu ma haban so nye nipa nyina na nim ye wo na wonim dia ene na me ka jo se woni nim ni bi ni 21st clinic wo so de haban krogen south sciatica yade ne dia ma me pa acho wi a wo de nsa na nyame de ma twedi ampo na twetwe na obo hu ase ba bibiara de stroke ya ba oni padua no masa na asumdi abo abobo ano basi Kumasi wo obo adwuma me pa acho obo ase wo obo adwuma Accra obo adwuma esunyane nkranza tachiman obeti 21st clinic nka omo obo adwuma na yada wote ya omgone nam South Africa kutun yale yo bia stroke ne siatica bia ase omo wie ye no omo ko UK English abrochima mu achese ho so no omo amfa abrabo ankodi agoro ho kra abrabo ankodi agoro ho kra achese eniema ko so eniema koyie eniema frantamu Emma omoji abodini kesiye pa wo number ye 0249 311 0249 311 Tago heba mesha and capsules Tago Asem nganje o se eni die ku aso won ta unjiri wo nyeso mpe wasem Tago o se Asem ba ko pe na men nganje yare bi etete wo no open mixture any capsules papa Tago Asem nganje o se be na kache wo mo awon na ma nkoto temfama o yare ahodo bebira osa ebi kura wunim to Asem ma number bi frɛ never njiremu bra so yare atete wacha odi ade kurase ache mfie 9 mfie num mpacho mfie dia sanie ese ye Tago be nam kwa ketu abi sunu otu ase ama number ne 0243 228 296 0243 228 296 Tago otu ase Tago otu ase na asumdiaba otra Tago anu ni America toso se otra Tago a uni masema America toso otra Tago dia Novinji studio Novinji for some mo amane bon so ye bibi ba ko pe small wine na men kancho was this apunto nhyiamudie mpacho birthday auto birthday mpacho o ware wanya aboa bi se bi o celebrate o mo ani nyina wasifie ubia no a jese mihuni amen kancho Novinji so on ade bi eye mfonyini ontwa picture ntwa video mfama no o ya ade eyi kese na apeso ye Novinji studio Novinji's number nini mpacho 0574 715 778 0574 715 778 friend of Vinjisa wo mojo so na watimi akon edi akowanim Roman father duro Roman father no wo bo adwuma papa si stroke na nya ache wakon ato dem a bra be hunu no mo nania nanies oni so no wo besa Roman father si stroke no obesa body pains no obesa
waist pain no or sa the amount pressure no or sa diabetes no Roman father say or sa any yade ahodo biara wa modini wo de kiremu kire no mo a the number is 0247 919 122 0247 919 122 and 0552 668 0552 668 ofra na obedi oso na afi wo so watimi akon wanim a na wo kro vacancy wana si apɛ adwuma akyɛ omunya bi na wo fam akofa bi abede wo pɛ adwuma yo abrante oto na wonya adwuma niam nko yie mfa ma ndi anumere yɛ pɛ adwuma yo abrante wo so wakina wonya adwuma mede bi amane wo mpakyɛ ogye na yo ɛyɛ adwuma sini ni akatua ɛna adwuma bɔne bi anso ni wiase ni nyanse betua wo ka pɛ adwuma na yo vacancy salon bi enso so abie breman ene wo breman ena salon ne wa ma akosua tiye no hairdress no mbacho mebacho pa fa ne frɛ welcome pay afi na akosua duma wonso so no sebita frache usua wa nwie but unim so kakra opeso ko ontua ka ompolish wa eni nyina obeye de ama welcome pay so betua wo ka number is 053 607 0557 053 607 offer number ya wombeje oso eye chenchenche bi da pono so we dem de goto achi later ye beba so eye chenchenche pa bretu abusuan panyini kunadu into bracket na say eye pekuro ndi ama ayensu fufuo aha nana CK nana C kofo ohene wo na tia yikete so achese wo ye yikese pa edi ama na mamfo ye Saturday china eda ye nim ye di na emu no beda mpamu achese enya asem koto akura papa si hene papa si hene papa se onim papa si hene nana yaw ofie nana yaw ofie opinsuo opensuo nana yaw ofie opensuo nana nso so eye abusunya abunsini ni man wo so omo hene no nana afra ono so wo trada no na de din de mu de bia bere wo fa bibi se de ya mo fa mena mande o na ni ntim fo so ngengan ma me de we de betutu manim sa abusuafo na JCD mo ma JC mo ahu se din ni ehu pa ya agiri ya agiri on so ya driver on so eka enuafo brothers and sisters ne ho nana wiafi on so ka ho nana afra on so ka ho achese omo ya enuafo omo koko omo ni ba children emma ensusudi na ebe Ramon Adu Chum UK no wo yaw mensa Abrampa wono zo KNUST Kwame Ba ozo KNUST omo nya ye emma chese omo no de chie omo ade konkono omo ade nyina na da fom no emma nso no father mepacho the late Kwabena Ejen the late Kwabena Ejen also na ye eja mother the late oba panyini abena echa the late oba panyini abena echa o ma medie si ametima kekan na akofa ejiri ne ba dia wo bebre pa widow dia no widower widower the late Mr. Osei Ajeman na se nipa no wo oba ma me ne da form no the late Bema nka so tena yikete so no the late Mr. Osei Ajeman grandchildren nkure yomunim hwe na me mo ntra enjua adu ene chum bonzu omo na ye grandchildren the okay the entire family na omo so edidi sway na de ko gba che hu na mani na hwan kra de ko kan be kan mi ya
wodi na yi da we be o hen wa na yes sa o hen wa o se wa sa gen your friend say ni gen odi we ma on your friend say Jackie na ya no e di say adwuma no wo fa de odi we bram Saturday esa aye de wo be hye me ahomte esa odi ase grandchildren de didi so entwumwa adu twum bonzu omawie na afi the entire family asemo Saturday na die we go so Saturday aye go so Saturday 28 March ele aye we go so aye for omo nyina hu omo wa o ka bia ye ti apodi aba wodi la bala ofa amfa etu besrewo aye a watere ke o ka ho bia ya bodi lese ozo abo ama aye na kotote ba edi ba cho on 28 March 2026 at offense na ye ikoso no way keeping but ongo pesolo ku bi antwi omo trese omo nye way keeping bi omo pass mbia Saturday 28 March 2026 10 a.m. at offense na sharp na omo start na niema ekotote pa edi amu bia na 1 p.m. na at offense Ajibram ewrade Ajimbra wo se Ajimbra munim ho fenso fo munim ba bi kora meke ho na yie ne koso ye nyina yenkohia na yie ne nya akono na nye fe na nye de Sunday no so 29 no March no so o se 9 a.m. na ye nyina ehia wa asori Asamankama Roman offense mu wodi bi o bekum nipa ne o bacho na mo so makoshi om no ma ya mana ye fe we ni aye nkai boy da ma ne da so wa ni so wuchen ni bia no ye ye ngobi wan tu di aye boy e na gusu bebrebe mti mu bo ni nyina di bacho wada ma wo fa me se wa ye ngodi ma mi na nye fe no no anka obeba mumi ngoja no no anko obebe mumi ngoja no no anko obeba ono anko obebe ono anko obebe awe mumi ngoja no no anko obeba awu mi ngoja no ono anko obeba fosia no Madam Grace efia fosia ma mi we aka ele na eto aso no ogre Grace no aka ogre ma mi ogre da forma offense ye yi kese ye wo fa me baby edusu be jam ne anya yie no ma bibia nko kama pa tuwa hu bia ka tro hu ni pa bi oni ma mi se abobodi ni nyina wa ha emu wo fa ni ma se me hu se di ni abobo ni nyina na omomna me jam na nya fe enya akono na yankonko ye nim afi fayatism nsema sigana awaze kodi hu nkomo na anu yi ada ena ye ma mpanyini si nkonya to nsa frɛ prayers no ebinom om ya available frɛ Ghana anum tufonya se omomna mehia di asem na esi o se ye kobo wake up ye ko omani sika ne da bi etam om kodi dada ye kwa faso bi amma ba bo so kanka bo mu ne ani gide ho ndi afi ye kase ye nkobia vaza afi ye kwa ne ayere ho a aye opportunity di ama ye Ghana fo ni bi wona abobra emfa omunyina ekodi ama no ne na abrabo na fa de amom no de nyame nhira mo sesa akwanya na beda ho ugodu Canada na abrabo ofie nye na abehwebo abakwa wo de fa gimi kobra be ba beto wo fa wa ha ukunya US ni bia wo de kobra be ba beto me ha abrabo fama wa kwa aba se wo fa se mi me kwa mesa aba back because me ni ba bia me na esi ni se de metutu manamo ba me ne wo de ko de bra ne be kan se wo fa abrabo abitimo betime nka Ghana fo yi be konka munya na monkoi omso ma frefre prayers ni nyina wona ni bo oma ba ye okore ne de aba afi ye hem ye kura ye first group ayi wo mu no team ni mu ofu nze crucial mo ne team ni mu ofu aye wa wrehye mu ye ne Austria wo ze yifu okobọ no enne friendly match ye ne Austria cheze nke Austria fo no agi ye first group no mu wo mu a ka ne Austria fo aye ye ni the players ya do mkobo wake up no na aba no o ma boy 5-1 Oscar fo ahye Ghana fo waku atem uzu firi die bana wa ne me yeda na man ka ncho ami firi be na wa ne tu ani we TV ne so na he ane da so Oscar fo ahye 5-1 da bi do cho na ncho ne
kwaku mete ho oh me ba na nka me nkomo ho kura me tu manu ya me yam hye me munyiri mu kura tu wan bi ya fa ne sa 00 ya fa ne sa e de na asie de na aba e de na me wi ogo kan ni oni tire be ka jo se ye de om ko ba engineer so om na wo so afo na om go bobi e de na me na se Ghana dem faton 5-1 kwaku e de na ye busa Ghana fo nyina se ye nkonkwashi ye sika ne emra ana se ye nya bibi prayers ne gusuo no prayers so de bi aba prayers de om de bi aba prayers aba pa kwaku edi no prayers ni ne gusuo no na me busa question we mu de am say new face for ngo dini aye say graburu new face me shada enze te pateo Thomas Platino nkwa na am say mahunu na ayi na Jordan so na akwa we so woni kurom wo hye ball pa ezoba wa nhye sa akwa we gina keeper nje kwa ara wo sam say sa house ni no a keeper na wa bra afa na afa man na ni manyini so mama na o ndi agimo gozo enye ya akwa no a obetimi aye ne oye Shatawale fan do ye kiko gale wan ya fense kigo ay kudus wa pira woni kurom wono ba bi wono wa pira kro mo bo to anye won akwaku de mamntoma we na Ghana for so atro madri mato ma wo de komi yanko yo ene wo yan commentary for obi ma so na sa me ya be pie sa me wo hwe agoprama no so a eso ay menya ya magana de pese ka nyaa so obi antam chuku mo bi arenho still ever fa na minim se na te bia no sankrofo we de ye bebo mo se eto kwaku adebon Sompa FM ye ko wake up ye sisi ye ho ya prepare preparation kwaku Ghana pa de okwoba je so ye fun se ro de abeto 5 ni goals ni do Ghana pa de atiefo mo hwe mo tie dream maybe I already the way a bobo city a sa friendly match goes bebe we there ye prepare one go wake up any we go nganye 2-1 kra and how the 2 ne o den keye because the entire mama kasa an say a friendly match nti bia players ni bi betwetwe mo nan ye nka ne sa ye the Ghana they say ye share no no boy no man drum na me kasa Ghana they me dey na America yo Ghana they won say 7 Pedro de be share ne enti anki yanya ne sa no kwaku susuan pa say betra Ghana say bobo nwa ko wake up ne ye nnuanum nkosi akan siesie ye ho a ana wo mu de sa na nkrofo bi wakwan mu amun so wo mu ni bobo chen we mu o say the sabo football kasa no me we afeni enwa sports of bi be analysis sa o apemo ye di we ko we a chese ye nko abobo chese tetifrim one dem fun ye ne abo chese tetifrim wake up yi ade o ma ye de o ma break Ghana o pa o ma masebe yakoma anto ye me fifie kwaku na 1-0 yo ede 1-0 na minim sese na te bia de anya ba 2-1 ana o de anya 1-0 kra na kwaku kan you imagine say 5-1 one na kwem se nyame ama referee ni kwa nem say o hwe Ghana the way a record city ne 7 previous na ekoye 5-0 se na te bia na se ya na ye behu ni se dia ana o cha the sports of o mo obika na we no efiri hwan sa na ebebusa wo eye hwan ni firi eye coach ana players no mutim ye omo de ana ye de ade o ye ni etiefo na ewe o eche eye trimu de ana ye coach na me kran kasa bo kasa no edu me be gwagwa na mbusa se want to ni apam coach want to ni apam player bi wo ho na aka oni keeper bo she eno ye coach yo ya besre se ya na ye de kode a maza ene na kente hunu ene ye koso aba enya akono because ye prepare pa se wake up we pa ye ko krokesiem na ye ko America krum na akoba ni se dia ko kwen ye nyina yo nkofo na boy seto 5-1 Ghana and do maybe am kaita ma abedi ni ton ye bo am o mani suni yeah we are super den kanu mu
anu ti na kwakude bia na ye ka se nipa ne uhuru gura onye dan onye sankosi awieye ene nipa enyi ene hwe gura mani so ayim kusu kwaku etu wo hweto ne yebo ne abedpele mu time wo de yemfamra yi kura na anu yayi ayi agimambadu mu time yi cry kura na de no kura ade na baye Steven Apiam omo no bo no mabo bi o ye besre ye players no we dey amfata yen aye nguase magana aye friendly match dey sa no bi beka no we afa no bi beka se we dey ye sheda na ye twetwen ye nan ye sheda we dey ye de krokro wo mo boa ba se du me bi na ko ntokwa na nya nipa na ye ro bo no na ntokwa no ko en 5-1 ede ne ba se twedwa ma za man pitiana too much do ye be say players no said there ya nyom tofo ne ko mu ampanimfo bi seven predators o mu shom kunai pa no se no na ekoba ne saade a ene say ye disika ko shemu a because kwagu enkwabu wa Ghana hanu ma in fact na no akra de ne betan ne kidney ade ye pesika o sa ne be ne saade a ene ba ne seven predators a on si office bi mfa on first kan si office bi na wo bi kwa sabe sa no ma we kwa na ka kwaje kaka won timi ntwe ne nyina kura na sabe ase kwa hanom ke betete afrim ya betete afrim na ye ba so sika we pa de ma ye nwanom yi na friendly match ne san we mu e ko bobo e de ne si ye so mo share 5-1 ye de bobo ho ako itu wo mo bia me gira nka se sabe we de friendly match ye de bobo ho da bi aduro baje wa ya trema pa edu me bia empe na bia ni because gwagu de me kan se Ghana nipa ho kire no it is already a sika we the my boys yi na records o mu dem enye obi aya o kokora ne sese buduru ba bia seven predator ayi events ayi kasa mo ja mo time no o rebo na otimu say yes ye share kura na o fully happy because o share no so be say ye ko kakra we dey 2 minutes ya na ye na we dey nanu ye gwagu wa meka kura ntina wo kasa yi say Asem Sigana me say bia Ghana kura because me free na one day no match one day na ye den anase keeper no mo chechire na ye ya na fo sa ye besre oh wo mo yes sports mo shi Ghana ska ne kwa yes sre mo bebia ne kure da bi o mo mfanto e ma yen no mo ni players na nkasa si ya na ye be ko ne dia kwagu e na manfo twete kiti kwa entertainment industry e bo nko ana footballers ne first card gese sinitafo nya hwe anyomtofo nya aban na etu omuka na yeye anyomtofo gra na gogo ma say yi dia bo asa ye dia kwagina bo nko ana mtimi yom de na jimija Krobit say America omo games bibre ye ne any games they say akra na eni obi a boxing krobit ye wo ne ye de adwin ne agina bo aye wo mirika se me bo aka chem se me bo ye wo mirika for 2-4 ha ye wo volley for ha ba ye mfi obi a omo mfi obi a wo mo kwa ankora yi kwa na se omo ye Olympic games ni ade ye wo nkora bi ho no ma na no omo ye milo ayi wo stadium kwa ko ye nkora bi ho no mo fi sebe krokituam mirika omo koro hwe America ho basketball mo boyi NBA ya hwe nipa na sesebe ya hwe height ne hwe movement na o start 8 num because obebo akro ni daje man gina ball nko na mo giska disa ya bo ya na say ye woni pa bi ho ma ball no obetima ball obi shop for 5 minutes but akoye protocol ya mfa no me se kro bia ye protocol bia me se ye problem ha sports for ba beka we mu ba beka we ba beka me se sa protocol na mfiri wa de oni mbo ne ya mfa no every tete de oni mbo ya mfa no e de oni pa bi ho no ma ye beka se ni papa nti ana ni ma no wo sika nti anu ne ye de ko na so football san ka enya format game o football enya format game achina de achi ye kopalaku Saturday bi ho ne ye we heja mrante ye bo kikewo park na nya kike ye tim go ginam she 5 goals yen ye man no bread me see football enya dada mafo e de awu enya sikafo ma de football enya se me no man ye jama mo enya de o mo bo because ye pam no se wontimi akran se metimi mpa bo akro bi mpa bo na ye jama no enko no ajiegu awro de ne nan bobo na de ye wo no so no akra na tihwe ye no o sa akokodi sana nipa bi ayo e wo kro yi nanso wei obi ba seven predators obi a sika no ye woni pa bebre a ma mama se ya wa mama se me mfa nko
wa mam se mfa ko me say kro bia ye buy and sell kro bia ye protocol bia no kro no ade bia ye bia nko ye o kwakwe nko ye eti abese na wo ka bibi say football nko a football the whole world no eye game amanfo ni je wunti no nanka Ghana yenso sabe ye ya amasabe kwagu se wo hwe ball pa Ghana ball na se Ghana sa hwe the way ani pasi happy aso mo sika ne nka ho bi wrestling na o ye mfi adu no so na o mo de edi abese adu makura no ade we di anasa first wagu first boxing wutimi atwan anajo one na wo twan wona sisi so wo behwe azu me kokko ana wai ma trasin na anu ya ayi efe hwan bonsu ne ayi fight ya o mo ye na krai hwedwa na esi kama asu ni nyina no ya bo atu ya bo edi boy chi na mo ye ne am na se ne be ko ne se di amaja kwagu ya magana fo je madun ye ngum ya best se coach no e dey feel say no ma photo on yanka se minister no so sports minister no so me say minister bi obaba bia na de ye kan ya wo ko no de obaba the same thing obaba ye it wo mo se sa no mam kaka e wo no ma bi ho ye ma eno ni aja man so ye ntra o mo so hwe kakra yo 5-1 ewra wo wada ama 5-1 de anu odin but also wo fie wo frɛ ye ma blaster for no ko bo na ye nsa no ye fie sika nto ubeduma kire wadwene anu akra bi abeta akra yi bone be no aye ye pesika kakra e de aye no yenya o enso ye sika we de akopi wo mo so wo mo san wo bi san wo bank enso akra bi ya nya we ya amanti ne nkwa ahwe no wawu hey nyambo ko se shata nkwa 2 billion na me se wo tasu se yo hwe se ki se na me kire mo se na Ghana fo mpani fo me kire mo akoya ya ba betre hanom ye se na anu afie no ho akoya kete already papa nim sa o se dan ti wo hwe ma mewu ye se na koma ayi abeda tokura ba abeda doctor so obagi ni se na ntimi de bia maka me se edan dan ye sisi ni kromo asikafo yi etu omu nsi dan bi na omu nye se ahade se bia ho kyerefo na ye mankola bi a se bi omu ni bi ye nye omu nkwa me wa kora bi ho no ma address wo nkoto ye nya sikanti no wawu oh yeah panimu bi ho address ye nkoto wa nya sikanti no wawu enti den ye de boy ho bra wo bi te Ghana ha no wa nyem ha no akwa wa abroche na abroche fo mpani fu etua ne ka etua kora ne ka wo kwa ye abroche mamu America mamu a ye file tax akra ne bia nyem ne hawo ne maame ne papa nyina free but ya file tax amane sika ban no etua akra ne ka etie de enya hwe kra no wo de ye ntimi kra na te kroma fo mpanifo ne kroma sikafo se bi mpredwasa ye betra akwede de bia ne TV so ne te radio so ne ye sresre ye ntimi nya bibi mfa ho kakra asase nyankopa adome asase ye twa bi ye sini hata ye de wo mo asebo mo kan kra tra ho sika bi wo futuom ebi wo kra na tax ya gigi ye de bi ko akura bi sabe so sa situation papa bi wo sa situation no maame bi wo sa situation no ni ye de ne ko ye nya ni nyina ma ne kra na sabe na broche sabe previous obi etimi wo ahenasa ahena nan aba ne se we de mafa aha ohiani wa bi awo miensa wan anya bro no so na sabe omo amo ba gigi bibia ma omo wo wan eso ye beto aba na omo ne nam ye so ene eba na se sabe kapintin kwa na wudi a ono obato nsa didi sa no ma wo nyina na da na meka se enka benefit no enka yenka se mu nchiche sika ma yenka se sabe aban sika mu nka mu fa mai ne mo ma bibi benefit ye ne eto o mani ma eto aba ma adai me ana mfleo ye PS ka onya sa ko ma na ko ebitia ne ya dura ye koto yo ye nkobo bo no anase ye nsan ne ye hunu ni nei ostrafo a che 5-1 yeso ye ko World Cup ye ko first match one match bia ye ntua nipa ba ko ka bia wanye kura anye be 2 billion de obeje one match bia o ma anye kura anye be 2 billion no edinu patro nipa 11 ne eche o mo ko mfa 26 25 bia 2 billion say na be ko ye busa ye nsan o mo ne ntra be bi ana ye mfa ho nko ya buru chenye nya bo no de na mpese mo kire ma dinu so betima bo wura 05489319 05489319 055191 hello yes sir I'll talk also many because it's page number 2 okay I was saying to say ablabo no ko mu ntwatew no masa asen betra ebe ye ni gidi no mo mi dra sa ko dia
ameni ya pressure wudi a yesan ya paso eye nti yensan wadwenkyere yensan pa media nkamfo house hello Awanda ye Wofa Pizarro ni medodo mine Pizarro menkwa no fa ba ko pe yangwa shiska na ze yensan Ofa ade we ni de we teams na ko na Panama nko ana o mo ne sankofo ani o mu bo ye ostrafo yi o mo no mu seso eboboso na mu mpo na fa yantima nche mu dia fa ya media ho me empe yenkose yesika because nya de e ko ebe yi no fa na wutu fi se yenuanum bi ukwa waso fa ho ade fa no kure me no we adu sa kwa no dan the first match na no yebo wie ya no asha na go heavy grad uni na wo se papa no kwasam usi apotoa e mamba ni hotel ko ya ko han ko nye ofanya de be ye ntia ko na sikana kan ye mba ni ke no be mo ba o Pizarro makrao hello baba ye Wofa makra ka bedi o pomone de papa Sompa FM. o me chao so ojo so be udi me go so ne memra me see so je de bi o tinuko mo see ma fa to ki hadi e pro mu bi papa o ko fo ne pesika yenya ko ka pe me ne be wa mandini o yenya ko ne fa nye kana hayi kana she papa ya kana e mo ma ni ba bi ze bi o mada ko mi na de yefuni no ko ba de no ko we bro 50 e bro for ne buja na so me ka 300 ye what did I your go from body and 5 way mada enya ko Quadio space na tin nkan wo bo aduma pa hello Yeah. yes sir I just keep the mama. I don't know your family. yeah jo so papa Maybe I never send kind of to Tuado. Never send kind of crania in 100 blaster. Don't do 100 blaster because there are a lot of players that you need to from using crap in your regions. We more dinner. But look at that now. Now, what the people are removing the Yaya Sadi. Because I'm not seeing them. The list blaster is showing by your blaster. Your good point blaster after the volleyball. Now, also. So then you are scoring somewhere in level 1, 10 to 10 to 9 10 to. The money man taking as a simple. You are test to coach and simple. But therefore no what. Nyami shapa no adinche Hello Kevin ye Patrai Kevin yankwe oh and then be fly to wait a month and me kakala and then me wa opa and me wa opa na Ghana odi ya nhemu wa ya ankola na se tu ankola de anka Kevin brother ho hello Kevin meet you okay me de to on na 70 minutes ni aso mu 3 ni 20 minutes mo ya so mu 5 ni at Ghana but for me this is there and can person ka World Cup ndi anka mo ko ebi ana mistakes o mo ye no o metimi correct no oh Kevin who offend afi no abawi ase nyini ya tena ball no ho sa ba kokora ekome yesika na no mo hye no mistake bi enu om collect ne ba bia ti Kevin nyame nshira pa Kevin we odi nyame ba di nkura ya nyintu kuri nyame nshira no nka no nyo kese ye film ko abrim ya tena TV ho sa first no ugotro bi TV so watan sa abre nso na na ye TV o time na akwa ye su nyare moto mbon watan ne ye de pam ye no sa abre busa ama me no nche so watan ye de ya busa no ya hwa omun komfa bi mada yes ye ya o man em say ho na mpanyimfo bi didi na ye pebble no an ye pe bono a simple solution is ye mfa international prayer bi anko bi biem menu ya na otibontifo de ye ne moa wo kono no agimi ne ho na amfa ama na o mra na mo hwese ngiye nye cap no bia no de nkiye hwe wo de o ma anye kro mso fie na ne kakra na da wo fro ne apam ono so ne afa foforo ko bia fie benya kakra di ko ifiri hwe it is something no ka be yanka yi to kebo de o de busa ma me no papa de to bu de o fa mi ntwa wo so busa o mbeka mu asmaje o ka se gro papa nyon kwa bokutu wo ti wachi na wa no o de brasa fo na ade o mi di agro hello
Hello. Good evening, sir. Open you hijack me, I'll be free. So, any brab bring and on your hijack as a hello. Hello. Yes, I was. Major Papa. I come in one day, some crying trouble Ganum. Ah, I ain't some trouble Ganum, say, and you ain't so many of you, the other to my ball. Kia di Minicania, you could be a gay grada. Why? You're saying to next black family, and you say, yeah, yes, about that. Now, up a 5 million to have say, Uber Canada, and Why? Hello. Wofa Lumba. Yeah, cool, Papa. I'm from here. Radia, Canada in the young one, I ensign. Maybe Mumudi. Yes, I am Catabua. Ah, there's almost a yen science or not, or moving quack. I mean, we are getting. I don't go tournament, yeah, any place you look up. I'm great, Bobo, I don't go tournament. Yenny, you won't be a near for move. Almost to see Canada, you mean so powerful if you are my network. Yamin shots or no fire. Yes, simple. Hello. Well, I want to come to the program. You are here, go ahead. Somebody is on the line. Come again. Somebody is on the line. No, you are on the line, so you can speak, boss. Okay, I want to have a suggestion. We cannot judge from the first stage like this. So I think we can wait for the next match which is coming on the with the German and Ghana. Okay. So please, our judgment we should not judge for the first time like this. Let's wait for the second match and see. I think everything will be okay for Black Star. Thank you very much. God bless for your opinion, okay? Omoro. As a best, Mini go Master have you. Was it Papa? Why you there or Tishy and catch your camera? Or be higher qua? Kakuni service about Tisuka crab and the yard. And then 5 hello. Yet you are a bunny hospital. Yet you are collected who I wanting a fiat. Papa, 3 years in the Korea, because you are never for money, Papa, I don't for this reason. Share. For this way. You only go to me in the Kuruma without minor prayer for this way. Last 2 callers, namely, I see. Hello. Hello. Good evening. Good evening, my boss. Hello. Good evening, boss. Hello. Yes, sir. Sompa FM. Hello, last caller. Hello, Wofa Lumba. Yeah. Okay. Money, I mono. That's Mulai. As a bulla, dear God. Ofa, look at what you mean and say. That's Ano. Wofa Black Queens for me to a man. You get my cookie. You see a first match, boy, I started down. Second match, a best fairly black. Not third match, I must fairly star. My mom on the wall. First match in the Asparagus number 5 letter was. But they say, I make my co worker will be a millionaire. I'm Wofa Black Queens in this woman. I'm going to make my cookie. I'm black child of a man of Graya, dear chairman. O me say antes ye heada mo say mu o melani kwaya kokun o mo wo terms o be use a e be bi die abuja for ye nim say mo kasa kofu ogulani so we dey na wa hwe de be pon football nsensem hello yes oh yeah friend friends me kasa fix for so young granny papa na and then Ghana born on body number 7 see I sha
for children so man collaborate buo so ye kwan na ko so break e o se one year almost time e so mo le fian kola the fian so we di face of match Ghana this board de mwa se nko mo di guye na se. Thank you. Hello, last caller. Hello. Yes, sir. Where the Ghana boy they didn't call you crowd. They were the say as a bunch of crowd to come rap. Bet the boys. They carry back crowd, medical, the category was. Was it for you now? Where? Obia, where? She was it to Ghana bar. Yes, send your boy. Nyame sure was it for you know you be at here. For through bones and some last caller. Hello. Hello. Yeah, good evening. Good evening, sir. We are Asem Mpe Nipa passports now with you. I'm not someone special. What's that? Boy, make a service credit. The permitting from. When I am born here, they change many of Faraji. Oh, a very uncurrent. You see, this is our hospital, sir. Kofu for more money and better than us. It's for my man. I place you when you're the fire, you fire, yes, simple. Yes, Sunny and Kipu Yesika. Mumina Mama, no minimum or my opinion in it. Monfanchem, what more fly and for you, dear Jerry, and never put necessary stories or hopa. Your best most multimity and cabby. What could friend of my genius? Yenya, my moment of friend of my jabo, or Nina, friend of my Kakwa. Now, fish at our limonson in Sikano. Yes, sir, woman. I'm from Marching room now, prison. Because my hospital is said Jordan to you. You know, yes, on say also ko e adwuma miniska no ko do na Jessica sa na me wan say ara country sa na bi no ko wan say obi ewa abrochire bobo a o ko yes e kofa woni say your countries ni bi o ha international players no mo ba ye ntua moka dabi just go na mo freeway no mo de ko na eto Messi no mo eto no no afri na komam etua boys ni bi ka ni footballers no Adian kwa yeah Samuel to face to Cameroon players nankasa no monye enko Adian kwa obi ti sa bedi be wanya bo musika sa boys here mo foreigners sika sa wo bi so de to dwane de so bo be udi Adian wo be duru ya nse mu nu sa kana enye de yansa na ya fata no mo nya na enye mo to sa kante wa mobi but this gabe na mu Adeben ade yenye de hiansa na de afata Ghana Messi de bia neka ye yes na ye di no ye yes na ye di Messi ya yes hunu Ghana ko retire enya hwe ade hello hello wo baze Jackie o babu ba kwa yi o ba kwa ji so kokore ukoji ana hospitals na ukokore baby a enkola pa o me de da fom adenja hello aba yes sir oh already the person of last person only who was young go I am Maradona but I said don't confess okay it has a black up 1 year I'm going to go mom could be out ni wa so mo ko ye ko ba bi akura ho Sompa FM network na jimi hello good evening yes I was yeah for me everybody ada man so e Hello. Meet you. When you see your central region, me yende. Can't say my one young queen, as soon as you tuma.
no aka ne ho ne akon akoye ni na afi ni ma akoto tiri a wotere udo nyame be ri oya abodi aka ho enkunko hello yeah good evening oh Pato me kasati Elmina me die kibia Elmina boko de Pato me aboko yanko me so boss some na ya kan ho in fact Ghana yen pay for no e be o mebu yen first so to say yen yen kwatefo na fi yen yansa e say so wo hwe coach auto adonansa se Ghana wa kwa so be kan kra on your coach on coach kimbiada on your scout ala kete kokura na do o wa so sa coach aba now the petition say na o mo to ma coach na o ba no say coach a wo say oh yeah said you need si ba no a kra be tuma yi mframa to bo ate bo ndi odi a chechim sa a wa yi mframa me ma boni si wo fi o hello yes sir Afamajo mejo so papa what someone o mai no blasta o mo die ka o mo die time o mbedua o mo die ka do mo nche nso so o mo die ka Ghana football mo die ka yes o mo die ka o mo time o mo die ka the Ghana pa fibia woni e ba wa kwandi sito no so won so trend o o de ka hello last call alarm fence we dey chere nka hwe o brother na answer because of present accept young go pray for you tie mu e pray young go ditu na ya de ko waka bo na anu o majafo obi wa chere ni o mu na amem fo bi wa chere o ma de ko waka bo na o mu a ya jafo obi wa chere ni e do mate we have to wait and answer na bread this answer kwa bi mu kra e be ya answer na bread emu ya bem tibiri nye ya go computer se de ya ba ya de o be de ye di akira ye ngon o mo de ye nka o mo ye de yo mbetua me tose me di hini awo me fienti aya na niema me de sese me fienti se metals me wc na me shower set no me ne popom ani de be tedi ama me enunti na metals de ni nyina me to free frank enterprise tas no size be na wo pe 60 by 120 60 by 60 polish and rustic 40 by 40 polish unpolished and rustic obey ni radio frank enterprise now wolf tas no 30 by 60 25 by 40 and so many do ho washroom floor no so no 30 by 30 size ni na desire who do be away pre no obey bi e ho na bw season na ho do so dey the water closet who do be obey bi ho kitchen sinks and the taps I would over the wall washroom basin and the cabinet and Turkish doors papa only cotton of fear and a comfort to Korean solo frank enterprise now baby send the super frank enterprise our techno market magazine room and celebrate Bernard filling station no abrosa ile no mu a ho and frank enterprise ho na there are some dekura say so our blue is no any ahafo e kwa kopem no for baby se o pe tas papa ni mama o bo si bi etu akoton a en to wani nko ba bia se do we che frank enterprise ne be mo ni popom ene bia ne bo edafom fre number is see a na ti asenda e 10 de maka kire we number is 0245 283458 and now 0205 987868 na kwasa say you can frank enterprise tas papa dos papa any WC papa headquarters number 1. Oh, David, ma bantem do. Obi yes mumbra ni ntu kwa na ma bantem sa. Babe, nya botre. Oh, also mutimi delay kakra. Ta say, nana, babe, mama yen pe baby ntuna. Na yenom kakra. Ni friend delay ya kwanti no. Bye-bye. Losing the rebiters to the brother. Losing the rebiters and Bemasa. Losing the rebiters.
Memansa. Bama, Brayansu Memansa ni bi. Numni nyansem, wonto manipa woni mfedu nwotwe. Ense sa penfo no. FDA agye dwedi nkrafi ato. Insane or sheye. Edi akoye nim delay beaters. Delay beaters. Delay beaters. Delay beaters na fe ya kondi akoye nim. Kogwa asem bi asi ye bobo won ketu abi na fe ye de na dwumadie no asi. Asem asi nyina ye ti awape. Enkran hema bi akasa. Se afahye bi aduru so. Ne nikwan so onipa bi aye dede. Na kwan ya hema afa so kan no. Ebisi wankasa ye. Ebisi ne kwan so ano. Yengo tie video no ba na oba hema nsem no. Ye kan se nkranfo nyina mo beti no mo hemo so ye. Na ne yanko ye wo muso ya hwese benya futu sem kakra bi a de ama oba hema na afi yetimi akon nkran hema bi agasa. De abona duru so obi a wona fa hye se de osidi no untimi etum nkran. Yentie mra sisi a wo untimi etum nkran. Yentie mra sisi. Ye ba sisi. Bosom na si fam yempede de wonti ase na be ya asori akogogota hore wo ho Calvary wo ho na Yesu hu ije to wa ma Yesu anye to ayenara ya sasini ya abo denden ma ye moja ye nananum hwegu ho na mo de je enkrasa ase ne to wa ma Jesus nhwe moja hu won enkrasa ase to ho ma ye enti yesrem mo adaroma dede no mo mende kukuru ni jaye a keka no sube jai osofo your ones osofo no mo aba so mu pese omu be so peni na omu ni penifo be kasa anyhow omu pese omu kanu we are just warning them say omu pese ya ma woni say ye boy no we born drums any bibia wow ye be chill so we born drum ana wo yes nyama no a ye mfa nchew and ye kasa wia make sure say we sorry no we be yi fi sasa say no so fa manyaba yempedede ya bosom na si fam yempedede wonti ase na be ya sorry akogogota hore wo ho Calvary wo ho na Yesu hu ije to wa ma Yesu anye to ayenara ya sasini ya abo denden ma ye moja ye nananum hwegu ho na mo de je enkrasa ase ne to wa ma Jesus nhwe moja hu won enkrasa ase to ho ma ye enti yesrem mo adaroma dede no mo mende kukuru ni jaye a keka no sube jai osofo your ones osofo no mo aba so mu pese omu be so peni na omu ni penifo be kasa anyhow omu pese omu kanu we are just warning them say omu pese ya ma woni say ye boy no we born drums any bibia wow ye be chill so we born drum ana wo yes nyama no a ye mfa nchew and ye kasa wia make sure say we sorry no we be yi fi sasa say no so fa manyaba asasi wurafo e won kran akasa che Jesus o ma asasi ntu ba bia amaye ye nananu moja a wo hwie good ndije nkran asasi maaye ti afahye bre no aduru nti mpacho abosuma sifom wuni pakora obedi nsem hunu no nananu mo se o mbe kire o se bobu ta na Yesu ni moja guye ahadi omo nananom na hwie gu Yesu ni moja ni ha tu bia medi nsem hunu won kran ho no mo hwe no mo ni o ma ba hye boko yebebusa waye fie panyin ese efata se ye hyefa ye de anidie ema ebiem ese fata oba hema si wotimi ka se ni obo osoro bo asase bo mu nipa nyina no hwie moja ngu ba bia nti ni kwa se obi bo ni din kura ho bra o mo hye o mo fa no yenimu nkomo kakra na afi yentimi nkonko ye nkwagu Ejati
na wanya nkan asɔre anka kumase deɛ no ne de sɛ onye tof enti obɛhwɛ yɛn nuanom asɔfofoɔ obu ha no abie ne branch wɔn kan because hɔ no ɛne yɛaka ma yɛate sɛ hɔ na yɛdɛn sika firi ba ba kuro biara wɔ namanneɛ ne namammerɛ yɛgye tom yɛte kurom wa yi yɛwɔ yɛamanneɛ ne yɛamammerɛ yɛgye tom adeɛ wɔnyɛ yɛpɛn so na ɛbaeɛ ɛwɔ hɔ dadaada ɛwɔ hɔ dadaada sɛ durummerɛ bi a ampa sɛ wohwɛ a aw sɛ no bi na Nebukadnezar Shadrach Meshach Abednego I think sɛ yɛka kyerɛm sɛ ɔmo hwɛ na ɔmo a mo Nyankopɔn din ɛna ɔmo so ɔmo de ɔmo gye ɔmo Nyankopɔn din tɔm bɛbɔ yɛma ɔmo so ne phone no saa time no nyɛ ne yɛ o nti saa nɔɔma wei nyɛ bi ne yɛsom no nti saa nɔɔma wei no ɛyɛ ade efiri tete ɛnyɛ nnɛ na ɛba bakwaku ɛna nanom nkanfoɔ ɔhema ɔkasa a yɛ ne nkanfoɔ ɔmo ayɛ ade sɛ de ɔmo kan yɛ ne ɔmo yɛ adwen emu kwaku eduru mmerɛ bi a ɔhema ne kasa akɔ soro dodo ɛntwa yie saa aguda bi a meka me se Ghana yɛaware sɛ mu baabi obi bɛkɔ akɔ wura a yɛdi asɛm ne kasa a ɔbɛka ɛne ɛme ɛbɔ ne ka o de bi a meka wokɔ manhyia na nina na wadaroma na brɛ ho ase a yɛbɔ kakra ne tin o pem so kora timi yɛde kyɛw ka ne susu ba nipa ana obi kora timi tua because of kasa na ya na ɛyɛ akɔyɛ sɛ yɛbɛsrɛ yɛ nuanom maanom ebinom enya position bi a ya na ebi mu kasa anyɛ asɛm ɔheman kan yi na nkɔwɔ kwan obetuma aka yɛbɛbɔ nsɛm ama nsa ɔheman ya kasa edu ɔheman wɔntimi nkasa mesrɛ ma asɔfofoɔ madaroma yafa hyɛ na du edu we de yɛbɛsrɛ moma yɛ mmerɛ kakraa bi ma obiara yɛ ne mu nya te fine moma yɛ mmerɛ kakraa bi yɛnyɛ amane ewie a sɛ bɛ ma bɔ ntwene ti kasa wi eti wo a wohwɛ me ne wo a wotie me eti yɛ ni kasa bi saa wɔ wagodun na ngobetima ka bai sɛ yɛbɛsrɛ asɔfoɔ no yɛama mo mmerɛ bebree saa mode ayi twedi ampɔ bɔɔ ne soro na asase ayɛ afei de nananom de aso begu fɔ mo so Kristo nsa no nnwuma ni bia ebia mfa ni die ma sɛ de yɛde ni die ma sɛ bɔ hema de na de we ya wokɔ kan sɛ Yesu mu asase bi ne ade a wokɔ kan edu mmerɛ bi a Yesu so ma yɛ position bi a yɛnya no de ade a me kwaku edu mmerɛ bi hɔ no ma mo mehwɛ no ma bi yɛ o anya bia ɔhema sɛ bo wɔ kunu o wɔ ma wo abusua asam yere no so abɛte wɔ sɛ Jesus eti sa akasa na ɔkan yɛ no na nko ɔkasa ne yɛmfa ntu yɛ hofo ɔmo tie na ɔmo hwɛ yɛmfa ntu yɛ hofo ya ewiase wonim kasa sua kasa woyɛ ɔhene o woyɛ hwan o woyɛ police ni o sua kasa ya police fo bi nim kasa ya soja fo bi nim kasa ana police ni bi wɔ wayɛ ko yɛ frɛ na konta man no sɛ minim sɛ waka baabi o atiefo obi a onim ne bia na frɛ na konta I think sɛ no onzongo akonta yɛ police ni bi a obi anya ne ho asɛm ankada the way akonta besi no wakasa sɛ noma ne nko yɛ ɔbɛkyɛ no aka kyerɛ sɛ wɔkyerɛ kɔkɔyɛ na yɛ fɛ yɛ nwa police fo ni mu bi frɛ wo bi because of Natalia hyɛ no hey sabi mpɛduasa obi kasa ni kunu ho kasa papa no ho but wonim ɛsɛ wo gyae ti na meka sɛ tasukɔkɔ wo bi ɛno megya te fitaa wɔhene bi sabi mpɛduasa na henkwa ne ne nkurɔfoɔ ne na hemfo a ɔmo som no ɛnyɛ wɔn mo a okusie wɔse na japade anaasɛ na yi ne nyowa enso kɔ sɛbi wɔhene bi wɔ na the way yɛ wɔsi kasa kyerɛ sɛbi na hemfo a wokɔ hema bi ne de wɔsi kasa kyerɛ sɛbi ne nkɔlaa yɛ ana no wɔde yɛbɛsrɛ wo ɛnɛ de wiase si kɔ no yɛnyina yɛ o wɔhema nkoa kasa kama ti saa kasa n'ani wɔ sɛ woyɛ saa mmienu sɛ yes woyɛ ɔhema na akasa no edu mmerɛ bi a aniaden ne sɛ bɛkasa no yɛmfra ne ntoma kakra Yesu Kristo asɛm a de ka sɛ Yesu Kristo ɔmmɔ hɔ anwan yɛ a wobɛka saa asɛm yi enti na yɛrɛ enti wo ankasa no woda wo mmɔ mpa yɛ mmɔ Yesu di
yɛbɛsrɛ Ghana edu time yɛnsua kasa yɛnsua kasa na kasa de nipa bi aduru baabi a sɛbe nanka onyi ni sɛ ko betuma duru hɔ nanso kasa de obi aduru baabi a so hwɛ na chi sɛ wɔse kasa bi a mekɔ kan yi o ana aboa mɛ na me ne mabusua ebi aso yɛ so okay obi nso so kasa ɔkɔ kan yɛ no ɛde ne duru baabi a sɛbe otwa ne ho baabi entwa wagu abotire mu no yɛnkyerɛ de kronti akasa wie ne pie ɔba ahema nkasa yie ahema sɛbe taprakyɛ de watra akɔma so de ka yɛpɛ bia nipa nim kasa pa yɛ nananom ahemfo ɔde kasa to fam na ahwɛ pɛ na wo kra ame wɔtim so wadum gya bia ba na na abufuo ne firi baabi efiri nyane sɛ fire ogya sɔfo young boy fresh boy yɛ ɔtenkre me wi ma ya ɛnɛ nyame ahyira ɔmo nso so ɔmo de concert afrɛ yɛ a wɔkutu ɔmo fa no mbuofo bia na de wei ba wɔyɛ ne nyame dwuma kama yɛsɛ maame bi oyɛ so travel ne wanwan case bi maame ne sɛ fire ogya agu ne ho fi ɔde kɔto na n'ahema no mu anim ɛma ahyɛ mundi mu nyinaa mu ahyɛ abɛka sɛ fire ogya yɛ asɔre a yɛnsere no nti ɛnum nso yɛ pɔnte no ɔhema bi mu firi aburokyire bedi ne hene ne so bɛn kran ahema afɔ no ɛno nso nso otua nti wotim sɛ mpanimfoɔ ne ninim no ɛma ɔno nso atima ka saa fire ogya se kaa yɛ bɔɔ no wɔnyɛ ntum according to sɛdeɛ nkɔmmɔ ne kɔ no saa pɛpɛpɛ na teɛ deɛ a nti ɛma nananom hyɛ no sɛ wɔmmra no wɔtu faa so a wɔama nti ɔmo sɛ wɔama no na ɔma a wɔda sɛ apolisifoɔ no nkɔto no asɔ dɛm ahemfie apolisifoɔ ento na so dem na omo mfa ne mara no no omo ko na so dem no so de ne si de yo kakra na me fire ogya na da so very young vibrant sofu panyina na emire bi atwam be 4 years na ante ne ho ne kasa very calm say boys aguro bi na aba so no saa me wo fa ase aguro dia mu life ni bi abebo mu nyina so obi esua yeso ye be ya ma asem to yakura be brushing off saa concert na bi na amane enimonyam ekura na epepa ono so na ni man ho so kura say first na edin so obi be ka say tia no because say no we ni na nkofo pe and no the other concert party one so yenko de yenko team na yenko ne hwe na esi wo so na afia ndo aso o kan no mbuofo mo fa any nobody should talk, just record everything. That's what I mean. Please, may I know the reason why you need me? From where? Now are we? Now you they need me. Okay. Please go and tell now that I'm doing service, so after the service I will come. Okay. That go and tell now we. Okay. Someone should go to the nearest police station right now and report. No, Mr. I don't show you stand there. Only one person should go. One person. Go and tell now we. Hey, nobody should talk. Hey, nobody should talk. Hey, gentlemen. Nobody should talk. Hey, time. Stop.
ada yesu beba bete bobole bobo se usro ada rade beba bete bobole bobo obeko no obi tutu benkan obete bobole bobo beba no obi wikobi obete bobole bobo beba no obi ti ajanan so obete bobole bobo se usro ada yesu beba bete bobole bobo yes you know ye gogo mutazo je dia ba de to won beba na afi ya ko akoye ni esefata se ohima ana ohini timi suma nyame ni paguso ye nyame duma na wakatem ze komeba ni ye nya abotra ama na ama na yetimi drag issue na ama ne dane ntoko wa so dem ana so sofo nso esefata si ye to nsa afro no anya ne a woye bi adon wuri ni mu ankotie ni ampanimfo oka na so mo oda so mo nko na beba ye kwa aba na ye di nokre meyete se wota asofo ninti meyete se wota nanano munti let's all be justice na yemu atentene ne mfama ye ho na asumdie mra kuruma simple ye go computer so dia dia ba ande saba mo bodi ni ma nke kwana mo ba o ko se ena me dia samasiew kanene pa no na saa na me so ya na wode me edure na ade me nkwa no Kingdom garlic bitters. No, benefit. Me benefit wine. Also ko to de abrewa small ma abrante me chuve. Unanti kakra na wabre. No Kingdom garlic bitters ene ne capsules. Nenya hoden abre bia. Kingdom garlic bitters ene ne capsules. Asem bia nye ho. Ede ben wo hu ama wani agise. Senior na my wife complain one person. Kingdom ginseng power capsules enti. Say sia mpaso aye Kingdom ginseng power capsules. Emani tie ni asumdie befi abrebia. Oba bia o de po ahaw no. Edro ba kupa wo hia ne tremendous capsules. Tremendous capsules esiesie wo ma wo ye oba asima. Enro yi wo benya bi wo ba bia ye ton nro bia. Kingdom herbal no challenger. No challenger bia so be so wo mfamu abarenda. Any challenger was no challenge obi afam pema po wuzu anyina wadwa so eduri wuzu wutwa so any challenger no challenger ye ku akwa enu kwaku asem kese na asie no asem kese na aba no asem kese na asie no asem kese na aba no asem kese na asie no asem kese si asantemam asem kese si nkramam ena asantemam mu ye kankakra kwaku asem we ye asi tire na ye wure ehye ne fa ena nka mistake bi say ba ya ka obete Ghana ha ti yeso sino yonko tawo yewura o bode obesie ni maame o ka so obi ana oba bi nya na UTV yewura se obi ana obi ada ndi wonim se ka twi kasa se ne wa boda aso wo yare because of say yewura ka se ye na ye di ni ada we dey the force akoyere sofo bi twi na bra so dem asandefo na ye we yanka mutikuru manka mbete kamuti kuruma pa nka mbete se ena omudi huhu omukọ ho ka obete pa twi kasa ka bete na nyame ne ye he no ye dia na ye ku bia ya manyame ne yesie nie sofo na anya dia ye ntwina nim ahemfo na anya dia ye nka ni ndisem kan kire wo na fe ye nkonko ye akwakusu on ayegu so abechechem ensem hema na sem ne de ato baby say wan kasa yi set wan we are related to American na ya na drum maybe won ma won kasa ye mu no bibi na kobo bibi so na dua ne ko nkwanse awewe no ma bi on de di ka ma me nko me nwa sofo no so na wo ka se bi na ye pa drum maybe a nipa me de bia me kasa me ni obi ani competition so wo hwe ne de asofufu bi ye ekodane ahomaso a me sofu mi ne pa first now ntina no ne kasa da bidda bedroom me bia nsu aye no mu sika etimi sese nipa nti kwa bi so no se ko basa na ho ya kwa ye hi atense de ekoso ne ade obi na hyase e na ama na ko basa kwagudi a na ewom ni se wo se na me kan se bi se ya police fu omo o man yi mu se police ni ba bu o se ebi a oba abekire sabte se nipa no wonkum nipa ebi a wo wi ade ebi efie nkomo ntokwa bi e na ya ko report se ye hian
se nipa ne ba na sa na police ne ba na oba na se bia wo ye bibia kwaku betima nya police ni bia betima ka jan se yo ka che inspector se oba me se kutade enti meba kwaku no de ye sese woko sa na obenya police ni bi so obeka cho se yese me mfa amra ne de me mfa me de obeko eno de nyame ampata bebia nipa ni gina no twema mentwe ne ma betwani kura boye kwaku ma me ka se mi che du mrebi na obi tweseka na nipa ho a wanwe obi twa wo nipa ntie sa de ne ye obi tweseka wanhwe wo ba mani mam ne betwa na nipa ho wantwa na ne magu ase to wanwe wo de betwa wo owi ansa na woni no nte du mrebi a sa ete bi a situation asofo na owom o ya sorry ne mo yen kan hye ho se na enye festival na sa time no e na bi a ya soma se mefre no eye bibi na ne nam bibi ho ana maba ana sofo ni ne nkoda na solmafo ya sorry ana mo de report ba se na na suma sisi wo hia na nke ye resa ka sofo no be ka se bi wo no kwaku atale na hye no ebi aboda mo ba atale na hye o mo keke wo why dey ndro ono so te se wa eti ya na ye be hye se wo mo ye ta suma o mo se bibi ne nhye ana bibi nhye ase de a kwaku obi wo asabe ade okọ ani amani sika contract fane breme oba me ma o sia na jiwe bo modin afa ne breme eno na ye patapa no ba bi obi be ko bia na wo be kanya nsase ma che na kwaku si wo be patapa sam do be ko sika na mase okay waje contract sente san ko onye sa ye be sre atiefo mu tie ni ahwefo mu weye mu a mu uniform mu a seven predators ye de mo sisi ba bia seven predators empanifo bi soma mu a seven predators ene wo tan pa dia kwaku mi meti wo sese ayi se du mebi na sesebe ye kase inspector owo oforukro mu freme na se nipa ne ba na police ni ne ba na wo ba ne se de na me kire mu na ka cho se mpacho mu nka che inspector se me ba ye taye ne sa da mani ye yie na fe se da na du mebi wo so obi se chincha me do beko eno de wa re de oje nche beka se wa ja dem die ti na wo ye sa ti e ba se sa de e ko so wi sebi mo je hwe gu ya e wan ya mo ba e sofo na nu mu asem no wo se mo nka hye na na se mi wi ameba e simple thing okay atasi enti ne yetufu ho no ya be se o ye security man se o ye hwan se ye upani suma wo a mesrew wo so ya ade a ebe ma so dua ba na wo so te Ghana ha bi edum be violence de nye ntokwanje we ye se kikikika so me mpene mo so se mo mpene because so far as am ma kone de ya ka chem se mo fa ne mera but ye money pa bo mo sa mo da roma si panti se de kra na wa kanya nsasem wa nkasa memma wo se na na efreme mo nka nche nse mi wi ameba se nye otan ene bibi na hyase a kwaku eti ebe sesa de we mu a edumre bi a ye soma nipa nso ye soma nkrofo bi wo kwa chinchin afa ne bra mesraw ya mo ma kasa ne bi anya yi kakra se wo ko ne se oho a kata nse mihimia no okay se wo ko ne nipa no wa ya soma no wo ko na hwe nipa no so bi kura na sabiti se de meka yi wo se chinchin am de wo be ko de a bibi sia mo ja hwegu a wo di ne ebebo okay enti ebe sere ade we na e ko so no meme de ye metima kan se sofo no se sanko ade akasa wo kan wanka ne bone kwaku wanka bone wo se nana na efreme se nana na efreme amonko mi wi a meba saka wa amade a eno a different issue but they akwaye ye ni pinche so chanko bibi kosi na sesebe moja hwegu aye hwan ya okay nana osoma wa na se wa wo be frene baaye madaro antwa ye sa antwa ye we re na me heda nka bi metisi ma ya antwa ye bombo na akwase ni apanyina kan antwa ye odi atofo mama mo agwagwu bucket we o pa kananim obeyo o kananim a anwe hwe enankola na aba na o manya nkola za wo eti wo no obi tifie ana oba bi tifie na nipam wo kananim anwe obeka bi achew eti sofu wo ne na solema na wo so ma funu se kalipu obeka kalipu oh na sabe mo baye ni se ya sabe magu na ni mo ase eti me de mo de antwa ye nyame nhira na yafutu ade ama ye nyina yemfa mo yentuma na yentimi nkonko ye nim birthday kase chinchinchi wo ho ba jo no apelpe wo ye wi be mani patu pe bi mo so be kire mo ade na yakoye nim munya nwie ye ne de mo bua mo ho na mo afre ne yakọ birthday ni so me time ni ntimi sira mo fam na tentem yanko we ye ohene yire maame ye bua ohene ye maame ye bua eno nie ohene yire maame ye bua kuya si edu Sompa TV o se men kan cho se baba
Seidu from your parent wabusuafoɔ sɛ yɛnka nkyerɛ baba Seidu abrewati ase wabusuafoɔ no sɛ yɛ Mr. Seidu Mono ɛne Madam Sakina Seidu wɔn nyinaa sɛ wɔn ma awoda pa awurade nhyira wɔn de ɛso ɛhene yere so wɔn sɛ ɛne na yɛ adwuma Sompa wɔn nkran wɔn nso wɔn awoda pa twɛdi mpo nyankopɔn nhyira wɔn tere wahyɛ mu nneɛma nkɔtɔɔte mfama wabrabɔ yɛ baako ana mmienu mfama wabrabɔ wunya ne mmienu nyinaa ho na hiti nam te ana nti nyame ɔnhyira wo ɔnka ho no ɔnyɛ ɔkɛseɛ Seidu awurade nhyira wo paa Sister Lucy from Nana Bedi de o Cindy's Junction ɔsɛ yɛn nka nkyerɛ sɛ sɔkɔban hɔ no a awurade nhyira no awoda no ɔma no yɛ krabɛhwɛ ɔsɛ awurade ɔntere wahyɛ mu nneɛma nkɔtɔɔte mfama ho ante sala nso so no ɛrehyew ɔmo awoda pa wobɛkɔ na wɔkɔsɛkyi gɛ kora no de naba edi bɛrima Bedi de ɔno wɔkɔsɛkyi mu na nim nea moyɛ ɛmo awoda pa awurade wɔnhyira mu nyinaa na wɔnyɛ mu kɛseɛ ɔbɛyɛ nyame wɔnhyira no ɔntere no ahyɛ mu glorious birthday to Oforiwa Techiman na wo Oforiwa systematic was it ono try and chase but any munyama wo hye no no yen kanche won kan answer so any man no any frama no and this systematic se men kan to so mo awoda pa rani nyankopon hye Oforiwa on try what systematic dwuma mo onye ni baketo akora so won kan sa akora na ahwe na sa na wo na no akama no na monye na nyefe awudaba systematic mo awudaba ya mo awudaba pa otiati anso efe kama pa di Oforiwa nyame nhyira systematic ene ame boss oseme mo awudaba me ne hweka ndi mo awudaba ne efra ya nka ho nyina me na me ka ho no ayi afirim na nyame nhyira wa awuda na akotote pa. Happy birthday to Salifu Shalifa happy birthday to Shalifa daddy's favorite oh yes o papa do papa o papa was so dana kuma so papa ndi Shalifa se na wo to ho nka e wo Sompa TV ne so a na ye o papa na ese ye nka njro se awurade wo nhyira won tere wa hye mama yini pa kese e wo man mu o hye race from Williams Kwame Mesco Kentampo and on so nyame nhyira onka ho no nyo kese se picture ne mamfa ma mo be ma kula di ho ya wo ase ba ko na tima baba ko na ama nipa di onyame na odi tia di obi ani eno na awurade pe o mo bi amfili oke na ba abra wodi ze we ni ba enche ndi Shalifa awurade ka o no nyo kese omo no so di bi so agwakwo dede na meka na okọ dwaso a samre ka hembro no se adehye yenua baako ne maame dampam enne ya mas one ne yere ene na busu nyira free ne Wofa no free US aba na ahembro no ma dehye nso emu ma ne mema omo so abadem a kyese nyina be pepa yenua na ni so wo kyena samre mi fi se dwaso oha ebutu no kyena ne de ne tompam de ne betompam anadwi na kyese ye bie ni so kyena eti wo kyena ye nyina ye kɔ adehye ene jamfo nyina fo mani nkyerɛ asante achim dwaso yen kola asem kran fo mani nkyerɛ dwaso samre me no ka se pictures bia me hu na akɔ no ma badem